Minim se kwasia biti ni be keka ne kwasia sem keka jimisem se santehene ontimi ntu kwan ko Canada kwasem jimisem be mpanye se oba a wagimi an tesem mo nipa a ono ane nim nyansa na se be enso ankura makura gusa bi kwansen ni mu a sia ne bese se odasani a yedi gold ama na kwa akima a yetwa bo ato so okoba e wose kaaba se nipa ne yedi konkontadwa yemfre no enema be konfo kan nye bi nipa ada omo de ya na ye dam ne nkeka bi na se bi nipa no wo hwe wo wiase pa obi bodam wia na afi wa freedom no na okojimi bi se ye ti wiase ne nyina nim se jimi e wo wiase no anu wo sesen dam se mpanyin se wo ware ba na omuni ho a da bia se bi kurate wase nti de doma hene ye ne saa na aye sese wa free nyansa ti ne nsam keka no se bi wasi jimi kwan so yeso de empata no na ye de so ka ne na ye ba akwa ye be kana pe na se wagimi na akosa se sanu a wutwa wo hwe se obebisa de odi wachi no na akọ ne saa se koye wi a wutwa amnam asante yo man ansa na oman bi efe ne Ghana eba eponya ye dia na pona beto asante mama ye dia fa so be fa ho wo ba be hwe wi be juice ka wodi jimi ne banko adia ye de jimi be yiwa amo se jimi ne wo mu a ye wo bi ne mum se bi ye ne se bi afidie badwemba tire so da ye ne nam kani di adia no a odi ne sika hye ne botom ne dia na mum hia ni di obet ade dia ne bo odi won ti so sika hye ne botom te bi na anadom ahene ni suma ahene ye awusuana no ada na sitina twatuo ni mo no anadom ahene e kire se ensem bi a achiame ede to dwa no ne nye ho aye ne ya pa se de ekoso obono honom no na ye de ho ntansa abono ono so bekeka bi ya enya asem ketu akora asem hu nti ne asi nkonya ya ye bebobo ho no na ansa na no yenko na yenko tie video no anansem ode to dwa ne bi ne ba ye betie asim na what can be no get no cry na ba boy chi a no interest se bi o pe proba e no interest se na mo obi e kama ba ko se obi o ka bi fa e ho na nya no cry dia to ma fo me ba mu se me ba na nya no ka me pe na no mo te ba aka na nsa amama di birthday no 24th Nil pass na sanye na ni no ni bani tutu bi mae no kure ni moya tamo sabre na disise ni ensem ni na na masoso me ni ma mu se bi kase bi ebia ndi edu ba bi na ade na ba no na ba shada na ba twa ni ni firo sabre ade ya ba ka kan wi Nana osage for Siayo, doctor, and no level also, Rodicam. And what's that train bring here in the year old? I can't. The Busuka, the Yabaka. And Santana. Now, said me, Sabio, or the little Punso, no true, above from a baba. And also the castle. Also the castle. No sabi o yan kai yedna no ya asante hama na le ba na gini ya otisi ola ni le kunso man tu do ma ba ya no se ragasa asante ya ka asante ya ka history books no o ano ka dura to su ya me ka ya ate ba se be di me dia o kama ba ko sante o ni no kwele ya Napa, no ma cram or cram. Doma for Bessie so a year 13th century, I drop work for 30. I am anybody that come. Yaya Doma also, anybody that I and come say, or the enemy I had a two. And you go cram. Any as a 14 months to form. And you're doing here. No, you know that was angry. They know more for the young for. They said, I would hear now about the man. I would hear now about the man. Not sure I'm about to run papa. No man have to be, no much meaning, I don't have him. And the other man, I'm not so.
akɔso emi sisi yɛ ne deɛ ɔbɛrɛ ni nneɛma bebree ba ka yɛ mfiri alɔmafo bi a bi ɔhyɛ nkɔkɔ ne sɛ ade a bi ɔhyɛ nkɔkɔ ne sɛ mɛ ayɔnbɛdura ntɔso mmienu mene bi sika ayɔnbɛdura ntɔso mmienu me nsɛɛ bi sika ayɔnbɛdura ntɔso mmienu sɛ ɔma no sika ebi a wɔhwɛ ekura me kura mpe kɔ kakra ebi bɛka ho amana a yɛ kɛse sɛ ne bɛyɛ bibi ɛne ne de hyɛ nkɔkɔ sɛ wo nyinaa wonyɛ adagye na adagye a wobɛnya no sɛ ahyɛ aseɛ dɔman yi duro ɔkɔ wɔn fie ebi ɔkɔ dua sika ne eti abusua dɔmahene asɛm ɔkekaeɛ no ɛna yɛkɔtieɛ no mewura mu akɔ abada wɔ se mejusu obru ɔdara madan ho di kyɛ yɛtiefo medi de nana danso abiam kwaku mene asankarman hene akyame hene sɛbi yɛka asankare a ɛwɔ asante akyem nokwasɛm so ne sɛ ɔyɛ ɔkofoɔ asante hene na ne wɔfa no no kyɛ sɛ ɔyɛ yukuni. Okay. That's a no brene. Another my hen say, and I'm not charming a bra, you're a bit too quiet, no crying. Say you're a boss, so the echoes were born and party more, and ye now also Mohena will Mujan or say, Obedin sister, yes, anymore. And I send you by, and when your sister idiot, on the Sonia Mabia should be the Becking and our Canana, I send me by emergency. Yedika meda otumfo nyankopon no ase nokwasem onne ebre ne da odi ama me ameso meka atiasefo na sida kese so akwa amasabe kuro nyina awura santema awura kodoko hene sida kese na mde ma no sabe yetiase wo ho die enim se bambofo isomfo sabe asantema gina ye ni sikadwa sa ti semni bi ba se ya ne de ani ato sikadwa de ani ato kotoko hene zempanyi se ena ontete ba no na da bia da opata abontentokwa yira sante so ompata abontentokwa da bi ti nsem ne de ba ne saa na wose yesoso se bi yedosom na de wo ma ye nokre no ye ka kire nipa ani adasa ontum futuro nkofo na ono soso ati atibi se bi yewura ensem ana no okwa oja ye fi ha odi na chijaye no o kama wiase nyina ate se ebre ye ninka so nokwasem na yampa so se bi yewura ababa suma santema mfenhia aduonum sonnie sa eti se dean ya se bi yewura santen kodoko hin on kirebo obeja ho akọ nokwasem ya waye ni yesu nti na nam so aman na wiase nyina hu no ebo abodini a santen ni dimpam nokwasem na minim se kwasia bitini ba be keka ne kwasia asem keka jimisem se sante hene ontimi ntu kwan ko Canada nokwasem jimisem sa na se bempanye se oba a wagimia no otesem mo ye se nipa a ono ani nim nyansa na se behia wode enso ankora makora gu se bikwansen ni mu a hia ne bese nokwasem na meka me wiase nyina so ate se odasani a yedi gold ama na kwa akima a yetwa bo ato so okoba wo se kaaba se nipa ne yedi konkontadwa ye mfre no dabida fi se wagimi nanka eno so sa da nchan a se etie eniema be konfo kan nye bi ni pada dabi fi se ye wa hai se na komba ye tushiri na komma ye tushiri sa ti se wo to ne ma akoma na se o pada de aburu su ya to nchan wa na wi ya to nchan no wo de kwa yedei fi se bisuma ani uso dabi santin no yeja so omuntie ase a yenka ma omuntie ase ese baabi obekọ bi okopem wa de break ekro bi afra ne Ghana nokwasem onwe na santeman ho omman bi a sebi abemantam Ghana mu no abemantam sebi asante ho no eno na sebi okwa opre de ma tuti baabi na sebi o ka sebi abonum na apeso kasa me ete edom bi hu no na sa oso ye hu sebi woti akonwa bi so a nya wa fe nya otipen nya oyonko ne sante ne na Ghana mai no ya sante wo nokwasem ensese ya sebi adi bu wiase amansan ni nyina no na Ghana no a mo ka ho asem na asante wo no ma na odi ne kui beto se me no kai so asante mai odi ekui nokwasem ohina wadaroma okabibi se odi project bi anase otu
dɔma mpɔn no na yɛpɛ sɛ yɛde nneɛma bi ba na ɛkata na ɔno mpumtu ɔde kɔ so na mfinhyia aduosia wɔdi wɔ akonnwa so no wɔnka obiara nsɛm bio mfinhyia aduasa ne nsɛm efiri n'anim ba no wosu sɛ ne kwan so a ne ɛte ne sɛ ɛberɛ a sɛ bi yɛwura asantehene onye mfinhyia aduoson num no na nneɛma a wayɛ no ɛno ana na ɛda ne ho adi o santehene mfinhyia aduoson num no a wodi yɛ no nneɛma a na ɔno wayɛ no ɛno ana ɛda ne ho adi no no na bɛka dabi mpanyin sɛ wonim adwuma a wonsuro broni dabi ɛna sɛ otiri mu yɛ fa wonsuro nti amoa dabi santehene abrabɔ a wabɔ no sɛ ɔte baabi a na ɔkasa na ɔyɛ didi na ano mekɔhuu sɛ bi yɛwura ne project bi ɛyɛ kokoɔ mu asɛm yɛ na ho adi na mehuu me yam hyɛ me yam ɔhyɛ me ne sɛ papa ya na menim sɛ asanteman nko a yɛ sɛ bi nnipa ɛwɔ mu na ɔdwene wɔn ho sɛ wɔdwene na santeman na ankasa ho bɛsɛ nyina nim sɛ National House of Chiefs santeman mu nesi upo mpo ha na ɛwɔ bɛsɛ yɛn ne ahemfo dɔɔso baabi a de bɛkɔ bia wo nko a bɛyɛ wadeɛ wɔ hɔ wo nko a bɛyɛ wadeɛ wɔ hɔ national no sɛ firi ha no mu a wo nko a bɛyɛ wadeɛ wɔ hɔ National House of Chiefs ntimi firi Kumasi sɛ firi ha no mu a baabi a de kɔ no nko a na bɛyɛ wadeɛ adentia kyerɛ sɛ yɛn ne dɔɔso na nanu ɛwɔ asantema mu na dɔɔso yɛn ne dɔɔso fi sɛ aman hene asɛbe ɛsom sikadwa no ɛyɛ maako aduosia nson yɛgu so ebi ba bɛka ho no kwasɛm sɛ fie pe ba bɛyɛ man no kware ɔbɛka ho yɛ dɔm na no so ho asɛm ɔmo de yɛ na yɛ dam ne nkeka bi na sɛbe nipa no wohwɛ wo wiase paa obi bɔ dam wia na afei wafi dam no na ɔkɔ gyimi bi sɛ yɛte wiase ne nyina nim sɛ gyimi ɛwɔ wiase no ano ɔhyesen dam no kwasɛm na wadaroma yɛhwɛ yɛwɔ akwantu yi mu emu nsɛm bebrebe ebi sɛ ontumi kɔ Canada obi sɛ wɔkɔyɛ bibi wɔ hɔ ne yɛbɛkye no ɛna ɛnyɛ no korɛ ayɛ naada a yɛde yɛhwɛ sɛ ɔbɛsa aba ɔmo nsɛm na yɛ nkontonkra ne sɛ wɔwɔ nipa bi wɔ Canada obɛtumi afrɛ bisa sɛ yɛwɔ ɔbaa na wama okay ɛno ne asɛm ayɛ sɛ ɔmo frɛ ɔmo bisa na ɔmo akorɔ ɔmo bisa ansa na ɔmo abɛkeka gyimisɛm no sɛ deɛ yɛpɛ sɛ wiase nyinaa tieti okay sɛ mpanyin sɛ woware baa no ɔmu ne ho a da biaa sɛ bi wokora te wasɛm sɛ woware baa na ɔmu a da biaa wokora ɔte wasɛm kasa no dɔɔso kyerɛ sɛ ɔbɛka saa ma woti anyɛ yi a ebia na wofarifoɔ bi wofarifoɔ bi aba bɛpie wasɛm so na asɛm si ne ɛka so gyaagyaagyaa na kyɛ sɛ wafiri nyansɛm wokɔ gyimi mu nti deɛ dɔmahene yɛ no saa na ayɛ sɛ wafiri nyansɛm nti ne nsɛm keka no sɛ bi wasi gyimi kwan so deɛ so deɛ mpata no ɔnkɔ na ɛdɛn a mpagyin se yɛte wiaseɛ no yɛdwa ntɔ wɔ ɛfɛrefo obi a bɛdwa ato ana afɛre pa na ade wadwa ato ekosi ne so ano sɛ bi asɛm bi si me fie na mtoto tumani an no sɛ bi panyimpa bi okurum a mede madwa anto akosi ne so a nipa am ne nanya no obɛti atmase mede kɔ so asomdwe bae no kwasɛm kyɛ sɛ mpanyin sɛ ɔbakwasea na ɔsɛ de me yɔnko yɛ neme asɛm aba no afa sɛ ɛsi sɛ ɛna akɔ sɛ nipa binom wɔ sɛ bi ɔman bi ɛfɛ ne Ghana nom ama ayɛ sɛ papa no santene nkwa na ɔde n'ani asi ne so na wo deɛ maaye no wafa ne sɛ no ano no sɛ bio wasi simpie so a ɔkeka nsɛm hunu kyerɛ santehene no ebia so deɛ bɛba na bia deɛ wanya kamafo na yɛ deɛ sɛ ɔka ne na na yɛ baako a yɛbɛka na pem dɔmahene ka asɛm bi wɔ sɛ obiara ne nkontɔkwa da obiara ne nkontɔkwa ma nipa ko ne so nkunim da ɛkeka nsɛm bebree na wawɔ kotokofie ma kyɛ kakra no dɔmahene wasom hada na de wo ye die na de sa de ba ne sɛ ne wɔfa ofiri mu obedi na de no so akyerɛ sikadwa so akyerɛ sɛ be otumfo pokoware nti wɔn som hada na ne sɛ ɔno ne kuro ne service interest kuma se interest okay ɛhɔ na na yɛ ne kuro patapa asɛm ɛne sɛ bi mfani ma asɛm ɛna ɔyɛ dɔm ɔno atu kɔ ɔyɛ nnɛ ɔso ɔno ɔyɛ asantema domti ne din a ɛyɛ de kuro ne din ne dɔmaa no dɔmaa na sɛ na mɛkyɛ ɔnɛ ɔyɛ dɔm ne yɛ twa na su na ne pɛ na ɔde kɔ ɔyɛ na ɔkɔ yam hɔ no dɔmaa na sɛ no ɛyɛ dɔm ti ma ne nyina baabi nkeka mfrɛ ni ma asɛm
ne nsɛm wɔ se sɛ obi ka ɔno ne mpanyisɛm na bakɔsɛm na ɛnyɛ no kora obɛsi mu aka sɛ obɛsi mu aka ɔmmisa ne ho na ɔmmisa ne ɔfɔ obɛdi n'adeɛ no sɛ wɔansu ankyɛ santen pokuare afi apoma yɛnko abi wɔtwe nnum ne nsia no hɔ no mu ansu akyerɛ sɛ bi yɛayɛ wura pokuare na menim sɛ dɔmahene saa berɛ na ɔbaa anim na sɛ ɔbaa dadada no nyinaa na wowɔ hɔnom na ɔte saa dada na n'ano yaa na ɛne ɛteɛ no sɛ akɔba sɛ ɔso yɔnko a na ɔtaw na mpanyin si kuro a ɛwa na ebi toa so saa kuro no so wɔ din na mpanyin se sɛ wura fi kuro mi na tɛntɛn ba wo yira dwabɔ ase sɛ wayera wayera na ne yira no mu no n'ani bɛba no nso obɛhu sɛ adeɛ a meyɛ ne nsɛ sɛ meyɛ no mpanyin sɛ wotwa sapatoɔ no na obi ba abɛfa so a da bi ɔnam ano ɔbɔ odi mpa na sɛ wagyimi no akɔ sa na sɛ sa no a wotwa wonhwɛ sɛ wobɛbisa deɛ ɔdi w'akyi no na ɔkɔ ne saa sɛ kɔyɛ wɔ a wotɔ amena mu to amena na ɔtu ama no wɔbɛtɔ mu na nabona asɛm a abɛyɛ a ɔha wɔ mo wɔ house hɔ no obi bɛka sɛ bi a sɛbi buru sɛbi sɔn so obi tinkyɛ no kasa na no nsa yɛ mmerɛ as a lenient wɔ ho a wogi tum ana wɔse akeka yɛ saa asɛm no deɛ menyi ntum na nyim ntum tena na ne ɛte ne sɛ mpanyin se saman wɔse nyɛ da koro ne anadwo saa anadwo wɔ wiase no nyɛ da koro na mpanyin se wɔdo a ɔde bɛba na yɛte sɛ ɔde patapaa ɛkɔ apatapaa fie a waaso bɛhyia bi na mpanyin sɛ abufuo ntɔkwa yɛmfa abufuo ne pata na ne banyansani nya asɛm biara na sɛsi na sɛ ba sɛbi sɛnsɛ nyansasɛm nti no ya na nyansa nko a ne ka ho asɛm kyɛ berɛ no atuo bɛtwa ɛyɛ berɛ ne nyina to bɛtwa fi sɛ sampa asɛm na nyɛ nnɛ wɔmɔ tete papa yi a nti bo a yɛ comment section ne sɛ yɛnyɛ biribi fi sɛ wɔmɔ tete na nagya fla dodo na ɛte ne sɛ ɔn sɛ maka o sɛ nyansani wo a yɛnka wasɛm ɔbɛdwam da dabi na asɛm no so baeɛ no sɛbi ɛtirɛ so daeɛ nyansafoɔ nyinaa wura ne santehene ɔde nyansa aka no asɛm nti ne biribio yɛ bia so yɛ nyansasɛm nti waka kyerɛ sɛbi ne ba ne sɛ ɔnya abɔterɛ na berɛ sɛm no deɛ ɛda hɔ biara ne bɛpie na ɛbɛba so ama mo ankasa mahu sɛ sɛbi nyansa deɛ ne wura ne santehene na meka mu aso atie no wate sɛ ewiase so nanso so ɛnkɔnkɔba sɛ ɛbɛka ahensɛm owiase asante ne din pie na ano sɛ madam fubroni bi na ɔyɛ analysis wɔse wɔn mo a ɛba ahensɛm mu a ɔmo din wɔ soro paa na ano yɛ a ɔkɔɔ sɛ be Poland deɛ no ɛyɛ aborɔfo na atwa na nyɛ sɛ be abibifoɔ aborɔfo na abɔ kyɛnku twɛn sɛ be ɛtira so dae ɛdɛ na ano kora dem sɛ agya sɛnka agya akonya bɛba sɛ bɛyɛ me nkonya aman no mɛsi afidie badwemba asɛm ka tiri no mu amfirim na ka asɛm no ka sante hene ne tiri mu amfirim o ti nsɛm ne bi ba ne sɛ bi yɛkɔ asetena na ɔkeka a wobɛka so okuta book ɛna ɔkan ɔka so esi so ga ti me deɛ metewa nam sɛ afidie badwemba papa na nim nyansa sɛi nipa bi anyimi yo dabi sante hene nipa bi anyimi dabi na brempɔnfoɔ na manhene na penima na henkwa na chiame fidie badwemba ɔne jai papa ne deɛ sɛ deɛ adu yɛhu sɛ ɛkwan a wasi so sɛ ba sɛ yɛhyiahyia no a ebia na sɛ bi akɔyɛ kotibini si anem ne tu no yɛ de fitaa tato yɛso yɛmpɛ sɛ bi bɛsi na ɔyɛ den a ekuro na ɛwa na bi to aso no sɛ ekuro ne wɔdi nti wɔnhwɛ yie na ɔmo haw baako paa yɛ sɛ wɔmo se ɛtɔ da ya na akyerɛ me sɛ ha yɛ me dea me ha wɔ me ɛne ade no saa de no wɔda roma nana hyɛ yɛ ase kakra wɔ hɔ sɛ ɛfi apem a henkron aduonum so ɛna ɔman bi a yɛfrɛ no Ghana bɛma ntam asanteman ho Ghana mbɛ na asante wɔ saa bɛ ne hɔ nyinaa yɛfrɛ no Asante West ti saa Asante West no na ɛhɔ anom na nete wɔ asantefoɔ na nete wɔ
na ntitimu ne mpaapaemu ma sɛ bi mampanyin bi ɔbaa yɛ na adwen sɛ wankyekya asantemu a ekuro no obedi so ahokyerɛ bɛba no na ɛkɔfa saa aman ne baa a yɛsɛ ɛbono ne ahafoma ntam mu ɛhɔ nyina na ɛsantehene dia rara ɛdɛn na na obesu akyerɛ sɛ bi santehene wanana bisa ho saa mantam no ɛbaa wɔ abra Ghana bi baa a ɔmo yɛ ɔmo adwen so ɔmo free sɛ bi ɔsoma yɛ aborɔfo so die no akɔde wɔn ho na ɛkɔfa Ghana baa a ɛnam so ɔmo a sɛ bi ɛbono ne ahafo baa ɛnkran sɛ ɛhwan dia santehene brekum hwan dia santehene sampa hwan dia santehene including doma utie nanu yɛ wura ka sɛ yɛ ɔno na ne dia na ɔntimi a ɔnkɔ ɛno ne how kɛse a yɛ wɔ nti wapae n'akyi ɔsɛ mihiaw fi sɛ woba a womfa bi nhyɛm wokɔ so a wonyɛ hwee nanu adeɛ bi a ɛmfa sɛ yɛ wura krakra n'ani a na ohu sɛ bi n'asafohene akyɛmfoɔ ni hɔ sɛ bi n'aba ntoma ni hɔ no ɔkɔ kuma se na ɔde n'akyi gya me na nkwanta kɛse ɔtutu n'ani a na ɔsɛ na ama mpɔn de agya waa na agya meni wa ahwɛ m'akyerɛ wisi ahene san ba abɛgye ɛdɔm a edi akyire kɔkɔ da ase na yɛ bɔtɔ ɔyɛ no ya na duru baabi a kasa no na obi bisa me sɛ nti sɛ bi o na adɔm ahene na ahemfo no nti ɔmu ntimi ntu ne fo ɛhɔ na kama ebe na me sɛ papa no wayɛ asobrakyi o na ayɛ akabiantie woka hwee kyerɛ no a deɛ wɔ ne tirim a ɔda sɔre a ɔso ho daeɛ no ɛno a na ɔde bɛtena sɛ bi simpi so ano aka deɛ ɔpɛ nti bɛmɛna sɛ wabisa me ana ne wɔ mu no asante yɛ ɔman ansa na ɔman bi ɛfɛ ne Ghana ɛba sɛbi abudu ne adande wɔn se ne santehene asɛm ne sie yeye na ɔfrɛ wɔn na ɔsɛ nyɛ me mma ne mo na adɛn na mo papa asɛm asi na meka mo ntie ɔde na no to asɛm wɔte sɛ yeye bi asi adɛn na dɔm ahene to mampanyini sɛbi John Dramani Mahama asɛm ne sie wɔamfrɛ na ɔfrɛ sɛbi afidie badwemba ɛtira so daeɛ ɛtira sɛbi nyansa wɔ mɛyɛ bɔtɔ ne apem ɔkyɛkyɛ a ɛso amɛboro so amɛbisa aka santeman ne nyansa na ɔde kyekyere na santeman Ghana ma ɛna asante ne wɔ hɔ ɛnea mu po mu mpo Ghana bɛto asanteman nkuro no dodoɔ no aso yɛ santehene ne dia ɛnea ka wɔn te ase ba saa mesrew ɛponya yɛ dia na ɛponya bɛto asanteman mu a kɛdi afasuo bɛfa ho wo ba bɛhwɛ wie bɛgye uska danka yɛ bɛgye uska na sɛbi yɛ nhwɛ mu akwabrane so nyina kwantia enya ne nan mu kɛbɛ hoahoa ne yɛbɛsosɔ ne so ɛna lake yɛ de hwɛ de ayɛ no nanka wo ba bɛhwɛ agye sɛ otua sika yɛmfrɛ so sɛ bra bɛhwɛ wotwa ne video wobɛtwa ne TV o wobɛtwa ne din o wohwɛ ɛnyɛ wakɔ gye sɛ ɔde wo nan ba bɛhwɛ abrɔfoɔ baa na ba bɛhwɛ nti yɛn sɛbi wobɛtaa agye deɛ yɛmma nkurɔfoɔ nsɛe yɛ nsuo na yɛmma ɛwom no sɛbi ɔmo wowo a ebi na atwitwa bi nsa atwitwa tu deɛ wasi nkete sɛ ɔbɛyɛ wɔ galam sɛ ayi kɔ so yɛ yɛmfaa ho emu mpanyin sɛ ɔdo de bɛba saman ɔsɛ nyɛ da koro ne anadwo ti sɛ ne hu abɔ na akɔ na ayɛ no amma saman anadwo foforɔ bɛsan aba yɛwura ka asɛm bi na no ɔsɛ sɛbi eburu asa ɔkɔn na kɔyɛ ɔno nko anasɛ na nanom bi nkasa ne ade osusu sɛ bere yi ɛwɔ sɛ mɔba mu bi ana sɛ deɛ wɔboa yɛn ya ɔsɛ na no mɔba mu ɛno na ano agya yɛwura ka asɛm no ɛyɛ meya kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ so na wɔka bisɛ abrɛmpɔnfo wɔ kuro mu amahene wɔ na sɛbi onye sɛ obi suro dɔm ahene na nsɛm ne bi hɔ no ma wɔti anyɛ yɛ a abufo ne nsɛm yi ano ɛbɛba no ahwɛ na wo akɔboro ne so tia so de ba yɛ de abotre ne nyansa bɛkasa ama na hu sɛ wɔne anyansafo na ahyia ko wɔne anyansafo na ahyia ko sɛbi ona no mfimfim mantɛmo mahene baako ɔtra sike kan ne mpanyin nsɛm kan na bakɔsoma na ɔse daabi aha na ɛsɛ sɛ mesom tɔnoa de mirika ntam na ɔbaayɛ ɔbɛyɛ agye na to ɔno ne hwan no me kaidi no amebɔ amane enti ahensam deɛ untimi nkwati asanteman dabi untimi nkwati sɛbe kɔtɔkɔhene ɛso ɔno na di amammerɛ ne amane abu na santeman ama ayɛ akɔno ɛno nam na sɛbe ɔhene nya kasetia na nya nimti abu sɛ wokɔduru baabi ne yɛsɛ yɛ asante mu hene no mu bia
Edina nkasa kreti protocol ama. The so mo abrochi ko hia broni bi no bisa. Osem ya santini. Wan kanu a wonya ho ni wo ho. Dabi onu kro onimo. Amom. Nimo ne say sabio wonum ane Britain for esu akon enfie pie wo honom. Ebe omo twotwo onu akon. Ya ntro ga na di wo ho. Na tro Ashanti. Na ya ntro sabe doma ya tro Asante. So onum ne ye na kon ye. Sa. Nye onum ne sabe oman bi efe ne Ghana ne kon. Na omo ne nye onum ne Gold Coast ne kon, omo ne Asante ne kon ye. Ya bru onum je watu. Na nipa bi wura ase. Ma sabe abrofo no fa ye no mu. Na onum ye ya amantentam. No mu se ye ntimi. Ti nya opema. Ti emisa se so omo ne kro bi efe ne Ghana ne kon ya. Oye. Eno nti ye de eti a eti we sabe o ye mpa ma ne nya ne akopɛ ho asem. Na mom sabe o na no na me kene so me sisi se wo de jimi ne banko ade a ye de jimi be yi wa no. Ama won se jimi ne wo mu a ye wo bi. Na mom sabe yen ye ne sabe afidie badwemba etire so da ye ne nam. Ti ye mfa sabe ujimi na jimi ne bi ma fa me yin samo. Nana ya hwe social media no nso so. Said the mabunu bi ni wo monkrofo no eye wo so ene ade. Efon ba bi said the 10 ni atro nsem a omo ka no. Asa babu na wasi so youth. Ya tamasanti se bi esi hohoro no. De ne be ka che wo no so. Ade atene se yen de ye di nkonwa ye di ahonhom. Ena tro no so asabi ye di bo Kristosom no. Ye si di wona ne wajani na wonkwa na awa asase so. Ena omonka so hu se semupo semumpo sa Asante ni wa Ghana ni ho. Tie bia na akwanya bia ba na akopa adwuma na wuti anye yi. Sanse wa watwa sabia to no mu a wonam so no akwa akotu. Eba sa ye de nya asem ne se aba no se eba ye nsem a ye nkantu ye be ka atum. Tim de me asem we ndie me gu na birim me ne ho hweka. Na abo achete de se opani moja dodo a ensuo ne se de frem ma no. Eba sa na benya nkwa a ebe gina wo so. Nya so gina wa wo so. Na no na so ma hene so oba house a Asantefo bi do mo sa ko keka. Enam so ma meti say kom hia ko pacho e wo nana no manam. Dedi kan o mabunu do mo yeye o se o se o mabebo no. Dedi kan ne se sa wo se na wo se mi ya no. Che se ne konkonsenti bibisi a entempa ade e da ho e video. Ti se video ne ma ya e meji tumo nyeye. Okay. Fe se sa asem ne si ansa na sabe yewura. Eko. O tia ne na echi akọ. Na sabio se si ya ka ye wo ba address. Enye no kurenti no ameto nanim. Na maburu no wan ya na di se adwuma no. Die na si ye E fa henfa. E fa henfa. Esi he. Enti nsem ne bi wo no mo ba ya na anu yie no. Aye si one time. Wodwene ho enye yi. Yes, asem na kaza wu hu. Enkontompo ne na braba. Na wo sebe sabio. Se ba se mabui esu awo so a ka wo nkwa we. Ka wo nkwa we. Okay. Suma hene ka wo nkwa we. Tinya no kure me yi sa asem na no. Enya no kure. Ti me ka bi enye yi. Na nanti enye hu ma na nanom e wo bono honom so mo ba som wo national no e wo menhia. Said the omusi ho ete ho ye yen no. Ma men ka asem bi so kire o se sabio bunu ho no. Enye domani suma nkwa na ye aman hene a mo ba national. Enti ya na wo so wabisa wo hu se wonom so aka ne ya na mo ba obi do mo nsa tenete won so ana. Okay. Se bechem e wo sabe bunu. Bechem wo hafu. Puti. So mo nyina ba national asem na America. National, okay. Enkransa ba. Oba. Ye ba no no. Sabe brekumba. Oba. Kuri si akwaba. Tuabodomba. Omodoso. Enkro ne doso. Anka mpesa mebubo mo maako. Jepe krumba. Jepe krum kwa wasen sabe doma.
ɔmo nyinaa san wɔn ho ba nti obi aba me de nsa akeka ne da David. nti So beka so mo do mo wasante. nti deɛn na asie sɛbio papa no ɔyɛ asomdwe hin o ɛna ɔnhyɛ kutu pam so obi nkɔtere ne nsa nto ne nsa ma obi da sikawura a ɔte sika so ɔnyɛ bi da Okay. na sɛbi wonni hwee nti sɛ yɛpae biribi a wokɔbisa ne boɔ sɛ yɛ sɛ na kure mu ahwɛ a ɔn sɛ sikani bɛn sɛ adeɛ a sɛ yɛtɛ kure mi sika yɛ simpo abɛgye ana nti wo na wotɔn wadeɛ na abɛsrɛ sɛ ɔmfa bi nka ho adeɛ na wotɔn na ase ne boɔ den no sikani di adeɛ no a ɔde ne sika hyɛ ne bɔtɔm ne di ano Sa. na mmom hiani deɛ ɔbɛte o adeɛ deɛ ne boɔ den wo nte so sika hyɛ ne bɔtɔm nti ebi na anadɔm ahene ne sum ahene yɛ ebi na ana ɔmo yɛ no Etinye huma wo mo mra. Dabi ɔmo mra na ɔmo hu sɛbe papa no ada bia ɔmo do ɔmo ano kasɛte ano Na yan hwɛ sampadie yi ɔmo hwɛ sɛ ɔmo ka contempt hearing ba so na ano da itwa to na yira tena nanka ɔso ɔmo ba ɛna sɛ amodua ɛbɛsɛ court no sɛ osuro sɛ ɔba ahwɛ na bibɔ ne ayɛ nti yɛmfa mfiri yira ekuru no ahodo so hwɛ sɛ asante bono ne hafo no na nka yɛmfa nkɔ baabi foforo ma no court so sɛ daabi deɛ te ne sɛ me na me ne wanya asɛm ɛna masam a tu nkyɛm baabi a ɛwɔ sɛ mesam a ɛna sɛ bi nyɛ ɔno na asam a ne ho to ɔno pa ɔno so nsam na baabi a ɔpɛ sɛ ɔkɔm yɛ di asɛm no ɔnka yɛnka ne ani ho asɛm na ɛsɛ wo deɛ contempt na akye wo contempt so deɛ ɔntumi nkyerɛ baabi a ɛsɛ court di asɛm nti ɛhɔ de kora deɛ na mekyɛ sɛ nsɛm no bi wɔ no na ɛba a sɛ bi woyɛ badwemba na wode asɛm to nsania ni ɛho sɛ asɛm a nnipa yi kan ɛmu ɔha ɛyɛ nkontonkra ne sɛm a sɛbi ɛni ani ne to na asɛm wɔ so nya asɛm wɔ sɛ yɛtwe ne sɛ ne abasa nyansasɛm bi anim na Ghana mmara ne da hɔ no ɛno da nkyɛn na ɛwɔ asante mu amammerɛ ne amanneɛ nti wɔnyɛ sɛ bio dadua bi ne yɛakyew na asɛ wokɔ akɔsan ho sante yi fie na asɛ wɔde ɔbaayɛ bɛbɔ wɔyɛ court asɛm court no so deɛ sɛ bio sɛ wohwɛ ɛbo ne ahafoma ntam hɔ no mu a sɛ bi ɛbono region ɛne sɛ bi ahafo region no court kɛse a yɛbɛtumi de akɔ at the northern sector ɛyɛ Kumasi High Court ɛna sɛ bi yɛ mampanyin dada so si appeal court ti sɛ bɛtra saa court no mienu agye sɛ kɔ supreme na ntimi mfa sɛ bi asɛm a ɛyɛ kɛseɛ sɛ ɛmɛka nkyerɛ sɛ bi court sɛ the high court no fa afiri no de akɔ sunwan ɛbɛyɛ possible David sɛm ni bɔ na ɛda mo nsua adeɛ nti ɔmo bɔ adam Nana yɛwura ka asɛm bi na ano sɛ mo aban na aba yɛhwɛ Bono Regional Minister na kwan a ɔde nananom a ɛwɔ asante bi fa so ɔsoro hɔ no mo a nano ɔmampanyin nso kɔ hɔ a ɔsɛ wɔn ka ahensɛm na ne nana yɛbɛyɛ ne dɛ ɛne ɛte ne sɛ sɛdeɛ yɛwura ka sɛ ɛbrɛ ni nka so no mpanyin sɛ ɛwɔ bi na akɔwie bi ɛna sɛ bi ahoma bɛkɔ soro a ɔfa dua so enti santen asɛm a waka no sɛ yɛwura no ne nsɛm bi wɔ no mu ayɛ a na honhom mu asɛm nti sɛ kɔba sɛ wobɛtesɛtesɛ mu a na wɔakora wonim deɛ wɔyɛ wonim deɛ wɔka nti berɛ ni nka so no sɛ yɛmfie na mfie no mo makasa awie ɛbrɛ a yɛnni nka so no ɛyɛ mfie na ne mfie na no so no sɛdeɛ tie biara ɛbɛso nana wadaroma yɛwie no yɛwura kɔtae Ghanafoɔ akyi akɔbɔ bɔɔl ɛnkyɛ biara na ɔduru Canada deɛ na woka de afa yɛwura akyi tae ɔde kɔbɔ Ghana ho ban ne Ghana na ɛwɔ mu ahia ne sɛ menim sɛ Ghana bi a bɛma ntam sɛbi asante ho no obiara ni hɔ no mu a ɔwɔ akoma pa ɛsene yɛwura kɔtɔkɔhene okay mɛka ne sɛ kyerɛ sɛ yɛma mpanyin dada JJ Rawlings okay ɛbɔ yɛma mpanyin dada sɛbi santen na ɔbɔ n'aba so yɛma mpanyin dada His Excellency Agyekum Kufuor ɔbɔ yɛma mpanyin yɛwura santen n'aba so John Mills ɛka bi yɛ current president ɔno so abɔ aba so ti sɛ sɛbi yɛkɔyɛ adeɛ bi ne fa ɔman bi Ghana ho na sɛbi santehene kɔtɔkɔhene ɛkɔ akɔtaa akyire a wɔde ahonhom aduasa nson no ɛde kyekyere asanteman no ɛna ɛkɔ akɔta ɔman Ghana akyi
na sɛbi nso kwaafo bi so te media no so keka nsɛm hunu a sɛbi ɔmogya nyansasɛm keka nkwasi asɛm sɛ na saa na Asante wɔnyɛ footballer wo Dabi. Asante no wɔyɛ wiase nyinaa hene ɛna sɛbi yɛbobɔ ahemfo din wɔ wiase no Asante ne din wɔ mu Na wo hene wɔ hɔ. enti no wɔn mo nsɛnsɛm no deɛ yɛdi akyire akeka bi a yɛbɛka deɛ ɛnyɛ asen deɛ wɔn aka no tie deɛ mpaebɔ na Asante wɔde kɔtae sɛbi ne mma ne ne nana no mu akyi ɛyɛ ɔman no a Asante hene ne dia no kɔbɔ nti do ti yɛhwɛ mpaebɔ ne sɛ deɛ ɔman bi ɛfɛ ne Ghana ɛkɔɛ ne Nyankopɔn mo ama ne nyɛ yie na yɛyie a na ayɛ ama sɛbi ɔman no ne abibiman bi sɛ ɛba bɔɔl bɔ sɛm deɛ a bia nim sɛ bɔɔl sɛm deɛ Ghana ɛkɔ yɛ nim na no kuredie ni hɔ no ne nti ɛma yɛnhu yɛ nim yie nyame mo ama ne nyɛ yie emme na sankareman hene Chiame ɛna yene no ɛtwetwe nkɔmɔ na wodi ne bio me di de Nana Danso Abiam Kwaku a wodi kan Nana Danso me ne sɛbi Asante hene ne wɔfa sankareman hene Chiame hene sa abusua na yɛde mo esi anom ti yɛhyɛ aseɛ di yɛbɛkɔ so a na nsɛm a ɛkyerɛ adwene no yɛde aba yɛwura anim na waboaboa yɛn ifi ne kɔ bia no yɛbɛbɛ yɛn na yɛ ntintia ɛwɔ ne nan so na kyɛ sɛ deɛ kyerɛ adwene ne bɔ adwene ntiaseɛ so no deɛ wahu na ho ntiaseɛ ne watete so na hu bi dam ɛba ne hɔ a yɛn nsa betumi aka nti na yɛde ha deɛ no esi ha ya medin di ate sɛmpene kokoro Dumasa TV so ni mene me ankasa me producer number 1 Billy Black and the baye ema momo ene hwa enya ado makram